Any DNA ahobrasio mumye nyina mfa ene a eson enkase Kristo yi na nadoye odada. Amen. Yebeda owura Yesu Kristo ase bebre. Ebra eye won konkron ene empeni se yede ena na mpa abosi wono. Ekwasem. Ene da ya eye dwumadi na ahyase. Omana atu asodwiem. Odi nyina abehiem faako. Je say owura Yesu Kristo oye bi. Pa. Yeke bi enso yi na nadoye hoda. Amen. Afi beda ye peni nyina ase. Ekwasem. Se yehia moyi no kwasem ni dwumadie kese ete se de enka yasofo mpani ene sese edi nyame asem ne maye. Pa. Na akwanya we akwanya esombo emame. Ekwasem. If we say enye yize se abofra kuma ebe ma akwan se baby a be ka Kristo asem. Pa. Ya akwanya Kristo wo nhira mpani me da. Amen. Ebra nyame ma yehia mu yi. Ye ba be din komo kakra. Ekwasem. Na dedika no mesre nyame ma yehia mu nyina se fabutai bi esi wani so. Pa. Ewo ene na mpa abo mu. Hallelujah. Amen. Na butai bi ado besi wani so bia no. Na odi gidi a chenso abom paye kopembre be dwumadie no. Kristo ebe mo anya danse. Amen. Ebram pani awro mpa bo ahye menan na me no utu anamoyi. Mesre wo se bomodina na fa wadwen ene wakoma edi Kristo asemo a ebenachi. Yes. Bisenya de se meche bebre. Hallelujah. Amen. Ene masemo a me no beche no me de to fom. Pa. Matu din se enti Yesu Kristo oka ho ana. Bisa unu ya ote nche. Kristo nto oka ho. Kristo ka. Oh, bisa no ada woni ni aka na. Kristo ka. Hallelujah. Amen. Na wa fa onse si ubo se enti Yesu Kristo oka me ho. Yesu Kristo ka. Hey. Oka ho. Yenu anu kwesera fo de to dwom. Pa. Unim to ato bi di machi wate. Yesu ka me ho. Odi meni, odi mechi. Yesu ka ho. Ormani huni. Tomame. Ma bebresa. Sasa sierni dani butu. Bipo tutu. Kongu pumumpa. Minsuro. Minsuro. Okame ho. Yesu Kame ho. Tomame. Odi menim. Odi mechi. Moto. Ni dani butu. Bipo tutu. Kogu pumumpa. Yensuro. Yensuro. Yaka ohun da. Bonsem kese pa shekishem. Message ne say eti Yesu Kristo oka ho ana. Mami. Abraba uwomu yi. Bisa on say Kristo oka ho. Yes. Hallelujah. Amen. Watuma wo ya. Me ba chawo unya wanu aduane firim no. Enti so Kristo oka ho. Yes. Menu aba waware. Ya woni ukunote. Pa. Eti Kristo owaware nim. Yes. Oka ho. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Menu agidini odifu osapakani kinkani tuntuni sofo. Bisa wo say enti adwuma uyei ewo Kristo mu yi oka ho ana. Yes.
Jeme so amen. Amen. Yehwe asɛm John chapter 3 verse number 2. Sɛ obi ebepia asase wee so na braba ɔbɔ no sɛ Yesu Kristo ka no ho a ɔde nsɛnkyerɛnne di n'akyi ewu wo ye bia. Hallelujah. Amen. Ɔde nsɛnkyerɛnne edi n'akyi. Ewo de wo ye nyina mu. Yes. Na ekohwie ni saa adanse nkutu ene ba wa brabom. Bonsem kese hye Kristo no manyam. Yesu asɛm ne yenko. John chapter 3 verse number 2. Yes. Was ono na oba Yesu ncha na de no. Owura bia ye fra no Nicodemus. Yes. Wo ye Yudafo kyerɛkyerɛfo mpelifo no baako. To oba ye wo hwɛ kwan a Yesu Kristo fa so ye na dwuma na nkyerɛkyerɛ kwan fa so sa yade na ebro adwene ntiase so. Nti sɔfo pani awiawia ne ho eko Kristo ncha na twom. Yes. Nti okwa ne ncha no ana Kristo mana konwa tena so. Ɔsɔfo pani akwaba. Yes. Memba nsu ana Nicodemus say eye. Die gu ani. Ekwa so na anam. Yes. Na obese ne say ana obisa ne say Rabbi yenim se ofri Nyankopɔn ncha na aba so. Mama ni amaba nyina yetiawa. Yes. Yeyi da for de yenim say ofri Nyankopɔn ncha na aba. Ofri Onyankopɔn ncha na aba. Se wo kyerɛkyerɛfo. Hallelujah. Amen. Na Yudafo ni. So just say yes. Enipa nyina nim say no kwari gidi asɔre afri Kristo. Nokwasɛm. Ana betim krom ha. Yes. Ensem kikanti enipa ntime ma yenkyɛn. Wonim say Kristo etumi wa ha enti na waba ha anameboa. Yes. Na se ensankyerani betimi adi wachi a agi se owura Yesu Kristo tumi eka ho. Jeme so amen. Amen. Yanko was na obentumi nya ensankyerani a wo yi. Tie asema Nicodemus aka ho. Wase yenim se ufri Onyankopɔn nkyɛn na aba se ɔkyerɛkyerɛfo. Na obentumi nya ensankyerani a wo yi. Obentumi nya ensankyerani a wo yi. Ise Onyankopɔn ka ne ho. Agi se Onyankopɔn etumi ka ne ho. Bonsam kese ma Nicodemus asem. Mame, tie kasa na me no kane yi. Nicodemus enum asem ni. Yes. Wasi obi ntimi nya nsankyerene a Yesu uwe. Nokwasɛm pa. Agye se hwan? Onyankopɔn ka ne ho. Onyankopɔn ka ne ho. Etimi bisa o senti so Onyankopɔn waka ho ana na Kristo waka ho. Yes. Kristo ka ho. Hallelujah. Amen. Se Kristo ka ho a adwuma na wo yɛ no ɔde nsankyerene be touch ma. Hwɛ Nyame asɛm se ɛnyɛ ne honam ne mogya na enya. Pacho te asɛ sa. De wone ne yɛ adwuma ɛwɔ dwom no. Yes. Wɔn wɔ nsura wurade. Enti wakɔ ba bia kɔgye tumi bi. Nokwasɛm. Ana ɔde abɛbata na adwuma ho. Yes. Na Kristo nka ho a wo yɛ ne be yi. Yɛ fere bibi ɛntwema ho ho. Obetwe kɔsɔmɛsi nyina. Hallelujah. Amen. So bema Kristo aka ho a me say ubetimi apon asɔre akɔ wadwuma so. But me get you say adeɛ bi asese ba wo nkyɛn sika from bia that very day when sabeka. Amen. Because we need Kristo nenam. Yes. Kristo ka ho o wa abrabonim. Wase obi ntimi nya nsankyerane a uyoi Jisi Onyankopɔn ka. agisi onyame eka no. Yes. Agisi Onyankopɔn eka no. Onyame na mo mesro. Yeah. Onyame na mo mesro. Yeah. Ono be ye blibia. Yeah. Ono be kwa. Abakwa toni akwanye ye. Onyame dia. Ono be kwa. Sauni awurade na mo amesuro. Oni akase na mo amesuro biara. Ono ne be ye bribia. Ono be kwa. Obayiwa fru amani. Abakwa toni akwanye
bekwama. Odi nyame na mu amesro baifo bia. Odi nyame na mu amesro disini bia. Anu ana beye bibia. Wana bekwama. Abakwa seni akwenye ye. Nyame dia wana bekwama. Hallelujah. Amen. Bonsam kesema ya dondo fo penny. Ti adwumino. Adwumino say. Sa woni awurade namo a. Mame, unsuro bibi biara. Yes. Ti o kan Psalm 90 no ba. Wan kan ho ase. Hallelujah. Amen. Sa wo bane awurade banante a. Orofo unsuro anadwumbo. Pa. Bema etuna mawia. Yes. Yaredoma enem sumu. Ensayade a esai ade awia kete. Na apembe toto wonche na opidu atoto nifa. Yes. Na abesi awurade se odwan kobia na abankese ni wonye. Nokasem. Ba awurade nka ho. Pa. Hallelujah. Amen. Upese utu kwai. Bisa on say process na wa hyase na awurade kan wana. Connection mind one na koda. Yes. Beboa. Da woni ne koda yenti awurade atwe no afiri ho. Afiri kasem. Wafiri ho ko. Agwan ko. Oh. Tantem. Kristo papa ne nche. Amen. Bema no a wahia no a wahase a woni ne tu anamon e wa wade mu no. Oba na wahia no a wodi awaresam ato nanim a mutu anamon no. Wo ya hwose bibia nsi mu ntam. Ufie nso ye ngware wo ho. Pa. An wadi kai abadwaman. Nti honhom no ahombone no apa ohontuma ana ade a ade no munyam bre no o madwiri abo agu kwani ana o masi kwa Kristo baba ne nche. Amen. Juan say so ensanchani betimenti obi achi a age say Yesu Kristo tumi ye dey Okano. e kano obi ye nyame nipa. Pa. Otimfa na da kwa so saa. Eni a ohuna de a wode kanti. Yes. Na onam ho no so akotwa obi nkontompo. Wa jisika. Se ne botom gon. Yekoye akwankyera ma chidwe nso. Na sika no ode ahene botom. Ono ana ye children. Sa no asai. Pa. Hallelujah. Amen. Kristo nka utimpa bia bebobia enya dwuma. Ai wode ne pe. Wa create bibi. Wasi obi ntimi nya nsankyerene a wuyoi. Jisi onyankopon. Agise onyankopon ede bey. Kano. E kan ho. Kristo kan ho. Bisa wo ma mi Kristo kan ho. Yes. Ebra adwemponi wo utirimu Kristo be kan ho ana. Ebra be yetumi wo nchei Kristo e kan ho ana. Adanse ntimi mo abrabo. Hallelujah. Amen. Nicodemus say obi ntimi nyon sankyerene a wuyei agise onyankopon tumi Kano. e kan. Yes. Adwuma ye no hayi isan sempanefo ede no kora na ye ntinu onyame tumi kan ho. Amen. Hallelujah. Amen. Eti waba fagidie tina ha. Yes. Ne mpabo no kwa wie no obemu anya dansie. Nokasem. Kristo mebo ayenda. Amen. Sa awurade tumi betimi aka obi ho ama dwumadie bi a wodi adansie afiri mu aba dedi kan agise wo fa nyame asem. John chapter 14 verse number 23. Yango Mawonya ura. Semasa matu den say enti owura Yesu Kristo woka ho ana. Woka ho. Wone be ma na tie. Utim adwene nyina na say be ma na nya japade ma wo. Yes. Wone nkura ni nti. Na chi woni ho a abusuafo amehwa adwene. Meboa. Ese wo mindset nyina na say kwan bi aso be ma na be wu agya. Adwene a wafa nti. Wa hwe ya. Kristo tumi nti meta akiri. Kristo baba na nche. Amen. Yete do achoko John 14
Yes. Verse 23. What say? Yesu buase ne se. Yesu Kristo ebua ka kyen se. So obi domia. Se obi domia. Obedi ma asem so. Na woni Nicodemus na da so di nkomo. Pa. Se obi domia. Obedi ma asem so. Obedi ma asem so. Na meja bedo no. Hallelujah. Amen. Yedo awurade. Ukwa baby pa na sofo. Edu preaching a. Na wi afa ha. Na wi afa ha. Na wi afa ha. Ono a wonko didi. Pa. Ono a wonko gu nsuo. Ai. Obekọ no ote abonten. Ai, omimi afo. Enkomo ne fon. Edu hu mu adwuma so de a Johnson de ne kura no ote na konwa. Yes. Kristo on sacred ni pada. Amen. Yete do atoka obi mo. Se obi domia. Se obi do Yesu Kristo a. Obedi ma asem so. Obedi na asem so. Na meja bedo no. Hallelujah. Amen. Se obi do awurade Yesu Kristo a. Oso obedi ho asem so. Na asem so. Na asem so. Na meja bedo no. Asem no so na dodo na ato atwene. Okurafo ane bo be se 5,000 ye chiri. Plot of phone ni kura no. Yes. Bible kura oni bi. Hallelujah. Amen. Okwa sori afi. Dana odu ho no wote ha. Oni asori bi ani di wom. Obebra to agu. Pa. Hallelujah. Amen. Woni asori a udi wom. Untua to. Untua tight. Untua hwe. Adamusa. Du brada. Manu ko jiri fo mpa abo no. Ko hwem shebe. Du kuada no ko Beneza. Ofrope no ko Philadelphia. Ye frenu Kristo mu ahyawoni. Anasem pabo mu ahyawoni. Hallelujah. Amen. Wasi so obi domia. Yesu buase ne se so obi domia. Obi domia. Obedi ma asem so. Obedi ma asem. Na meja bedo no. Na meja Nyankopon bedo. Na ye beba ne nchen. Hallelujah. Amen. Nyame asem sese. Wasi wo hia woni a yiwodo adi efa kire no. Nyame ahyade bi ne se wo ye pema warefo a bomoden se wo na oyire betena faako. Pa. Ofiri wo yire. The Ghana from Rantie bebre betimi no oba fanyinsei. Owi anu aka che o man se nyinsei ne nyame dia. Osenenso osenyane dia. Nyame asem nti wo nchai. Hallelujah. Amen. Obanyam abosome miensa no akotu nyinsei na to agu. Nyame asem ne wo nchai. Obetata obi abrantie amane de nakoma ato no so. Na so no ankasa na kuma mu de woni dobi ama be man. Kristo asemi ni unchai. Kristo feli pa ba na nche. Amen. Listen to Yesu Kristo oka wo ho. Ask yourself. Yes. Bisa wo ho. Eka wo no nko ananka de bi o na preach. Adwene wo tim ne nya papa. Du be gina mu a won sem no eye ani. Insisto. Kristo pa ba na nche. Amen. Yagwa. Se obi domia. Se obi domia. Obedi ma asem so. Obedi ma asem so. Na meja bedo no. Se ye bedo awurade anasa awurade be hunu se ye do no a ate se ohunu se na asem ye di so. Na ye beba ne nchen. Wa hu sesiem te sei. Ya hia ne aboduku fefefe mebo a. Beru hia na bonten a onka so ne ko gidi mpa mo. Nyame ahye die ne wo nchai. Hallelujah. Amen. Ono ni odomino. Odopio. Aja subedo ni bie. Bedo ni bie. Ani odomie aja subedo ni bie. Ebani jina. Akwa yet na bie. Happy
Yabanijina Agoya Yetna no disuni ni odominwe ononi ni odominwe eja subedo ni bie bedo ni bie ami odomie meja subedo ni bie Ebani jina Agoya yetna Hallelujah. Amen. Opening a radisha. Amen. Kristo asem say. Se obi domia. Se obi domi awurade Yesu Kristo. Obedi ma asem so. Obedi ma asem so. Na meja be dono. Asonde mbepa o. Nanso mommra no. Mbra no. Emra bay. Emra bay. Uwure fi se awurade asem kasetia ahosiesie bone. Uwure fi. Ana wuni. Uwure fi se awurade asem kasetia ahosiesie bone. Yes. The trousers in tea, skin in tea, makeups in tea. Ɔsi aso de nkimani je ho pa so mema. Ne more no. Awurade ahye de no wuni bi. Bisi bisa ho se awurade kan ho. Odia bekura ni sani paswe Osuni arewo ni wabiewe Ajasi odia bekura Wadada sumyebo Muni masadia ni mrasanswe Ajasi wakosi esie baby amanyine Ona jasi odia bekura Wadada sumyebo Odia bekura ni sani paswe Osuni arewo ni wabiewe Ajasi odia bekura Hallelujah. Amen. Sa ya di owura Yesu Kristo ahyade be nante a obeba ye nche no ba mi asodwi Pa. Di amadodo no a ehu Kristo anu monyam ne se Awurade ahyade ne yentimi ne so. Onyame asem ene na asem no e kasatia ahosiesie bone. Awurade asem no kasatia baiguro. Awurade asem kasatia abosom so koro. Yes. Awurade asem kasatia entokwasem. Pa. Awurade asem kasatia mansosem. Yes. Awurade asem kasatia nitambone. No kwasem. Afei ensambro. Kristo asem kasatia. Aw. Jobia otimitu no free bane wo bia no. Kristo tumi ba ne nchai. Pa. Na obekira no kwantre ne mo fa so. Bisao Kristo wo nchai. Ishanka oba de din. Amen. Abra Israel fo won matamfu soriti a wo mo a wo munya ogifuo bia no. Yes. Esense David na kwantene ne nyame asem won nchenti honkonkon no ankasa boa no am wotimi kotwa Goliath titi asem o ma Israel fo nya woje. Se Kristo ka ho a wo ye nkonimdifo. Yes. Se Kristo ka ho a okon bia na wo behia bia no o ma otumi ma timi di nkonim. Pa. Onyama Kristo asem ne yentena. Yes. Amen. Yetima di nkonim e wotamfo so. Amen. Amen. Wasa bebe hunyawa Anyewo ya continue wasa bebe hunyawa Esa ya mratuntie ni anyawiye
Asa bebe nyawa. Esa mumuya dia ni anyawiya. Hallelujah. Amen. And Chanama Transi. Come back 15 minutes. Yes. I sent Kajuma ye and one and penny Adana Jom to. I say, it sounds say ya quite entering. Am I you who Christian? We sound said you radical. Or of war. Met him home, met him pabo. Mindset had a got him pabo. We sound said you radical. We do it. Hallelujah. Amen. And son of a vampire man. I just would hear a month of sea. We sound said Timpine out in the Panabayan. A radical do a chama dance yaba. Yet a rock. What's it? Yes. So Bidomia. So Obidomia. Obedi masam so. Obedi masam so. Na meja bedono. Na meja nso bedon. Me beba ne nchen. So just say. Yesu Kristo say udi na asam so a. Ono bedi ka do. Pa. It ono no do a esan say. Onyankopon na suma Kristo ntino. O say Onyankopon no musu be de be. Obedo. Me beba ne nchen. Na say Kristo no Onyankopon kabom do a. Ambeba ne nchen. Ombeba wo nchen. Na ya beye ye ntena bia ne nchen. Bonsam kese wo Kristo asem mama. Ti asem ni. Say yeti ai wo Kristo mu. Na Kristo eni agya Nyankopon abeye wo no matena ye Ewo ne nchen. Ewo wo nchen. Unwie. Ade ane aho kire. Ade ane kom. Ade ane yade. Ade ane promise and faith. Yes. Ade ane spiritual marriage. Yes. Hallelujah. Amen. Ade biada. Wodi besi wani su bia no. Esen ogefo no a omune wa betena nti. Eye nkoso. Yes. Ya na toda ye de hie tim se Kristo ntimi nhira wo bi ema ne nyi. Eye mindset ne ye sa. Pa. Kristo won chai oka ho. Adwene be na woni ti Kristo na ase. Eni asem no. Edu sika yi a ye yi di bua Kristo adwuma a se na osi enya ho keka wo mu fa. Yes. Kristo mebo ayen da. Amen. Kan ye nko Wose de ono me nim ansem so. Wose de ono awurade no. Oni me nsem so. Oni awurade asam so. Na asem a mote ye no. Na asam a ye kan ti. Enya me dia. Enye
Kristo dia. Na ye ja osoma me ne dia. Eye Onyankopɔn asɛm. Amen. Hallelujah. Amen. Sɛnɛ yɛbɛma Awurade asɛm ne atena. Na yɛatwe ho afiri esubɔne bia ho a. Kristo sɛ menka nkyɛ ɔsɛ, yɛnenam mpaabɔ mu no, ɔbɛba wo nkyɛn. Amen. Obi yare na firi hɔ. Amen. Sɛ Kristo ba w'abrabɔ mu a, wɔyi adwendwen no firi hɔ. Amen. Pressure yadeɛ no wɔtu kɔ. Amen. Akwantuo no kwan bie. Amen. Deɛ wɔpɛ sɛ n'adwuma yɛ yie no ɛyɛ nkɔsoɔ. Amen. Deɛ ɔpɛ sɛ wɔnya aware pa no, Awurade bie kwae. Amen. Ma Kristo asɛm ne yɛ ntena. Suro bɔne. Yes. Hunu bɔne yɛ dwane. Gyeme so amen. Amen. Wɔyi bi aba asase yi so. Onyankopɔn na de ne pɛ eyie no. Ɛma no bɛdi akonnwa. 1 Samuel 16. Ɛbrɛ ne nti. 16:14 hɔ baabi. Hwɛ wo ma me. 1 Samuel 16. Yes. Verse number 14. Ɛbrɛ no kɔkɔ. David Basol ahemfie. Yes. Ɔse, na Awurade hu free source ho. Hallelujah. Amen. Okay, Saul abakɔsɛm a na Israelfoɔ pɛ wɔ hene. Ana Onyankopɔn no anya nsɛm no wɔyɛ nsɛnkyerɛnne ma ne papa enwan ɛyerae. Nti wɔn ti si kwa so kɔhwɛ mmoa no saa wɔn ehu wɔn. Di abɔfra ɔka ne ho no ɛna ka kyerɛ ne sɛ Onyankopɔn nipa bi wɔ kuro yi mu yɛnkɔ na ɔbɛkyerɛ yɛn baabi a mmoa no wɔ anaasɛ ɔbɛka ho asɛm de akyerɛ yɛn. Esan sɛ na ɛyɛ nhyehyɛeɛ a Onyankopɔn no anam ne tumi so ahyehyɛ nti ɛbrɛ a ɔmo pie hɔ no na ɛsɛ sɛ bɔhyɛ nsɛm no ewie pɛyɛ. Yes. Sɛ Awurade ama kwa ama ɔhaw bi ama nka ama ha. Nhyɛnka ɔba adeɛ di. Amen. Eti Kristo pɛ sɛ yehu na nanseɛ ɛne n'anim onyam nti ana wɔde yɛn nyinaa bɛhyia ɛwɔ ntomadan mu. Dokosɛm. To aba tie Nyame asɛm. Brɛ wakoma ase. Na Kristo mfa ne tumi so. Yes. Ɛmpa wɔgye bi ɛmfama. Dokosɛm. Nhyɛnka ɔba adeɛ di. Amen. Deɛ brɛ a Saul kɔɔ Samuel nkyɛn no. David Basol. Wɔka kyerɛ ne sɛ wo na manyi wo sɛ bɛyɛ me man Israel so he. Nti nkɔmhyɛ a Samuel ɛhyɛ Saul ɛbɛm. Edu baabi no na Saul na wabɛyɛ odiifoɔ aka hini a odie no. Sɛ Kristo tumi ba wɔn nkyɛn a deɛ woyɛ bi ayɛ from. Hallelujah. Amen. Eduru baabi ama Saul ahantan ane ahomasoɔ ɛbɛn ne mu. To ɔhyɛ asɛ sɛ ɔno ankasa de ne pɛ ɛbɔ ne bra. Onyame asɛm sɛ ɛbrɛ a wɔtu saa na mo ne pɛ ɛna nkonkuru firi ne nkyɛn. Kristo mfa nipa bɔ ne nkyɛn. Amen. Ɛnyɛ adeɛ a Awurade tumi bɛfiri wo nkyɛn akɔ. Yes. Mesrɛw ahombrasɛm ɛne na mpaabɔ mu no kaka wadwim kyɛke abrabɔ no adeɛ biada ɛyɛ bɔnisu biada ɛte mu biada metumfo wɔ Kristo asɛm sɛ ma ne mfiri w'akwan mu nkɔ a na Kristo mɛgye atwa ɛwɔ akoma mu. Nhyɛnka ɔba adeɛ di. Amen. Kame nkɔ. Wɔse na Awurade honhom firi Saul ho. Enti Awurade honhom afiri Saul ho. Na honhommɔne firi Awurade nkyɛn bɛhaa no. Wɔtere Nyame asɛm. Nti nkonkron na wɔ ne nkyɛn ɛma ne nyansa ɛma ne timi di ɔman Israel no. Aduane agya no. Hallelujah. Amen. Sɛ Awurade ni wo mu a ana Awurade ni abrabɔ no ma asɛm ketewa bi kura wotimi de wo kurukura akɔ ɛmperifoɔ. Ɔsɔre anɔpɛ wa makɔhoma. We ɛmperifoɔ asɛm. Dabi esisi ndɛm. We nsiesie ne dɛ. Kakra bi no afrɛ no maame. Kakra bi no afrɛ no maame. Ɛmɛma no Nyame nyansa abɔ wɔ mo no. Yɛ ɔmɛma bebree hɔ no Awurade Yesu Kristo nyansa abɔ wɔ. Bibia no afrɛ no maame no wɔbɔ no maame amaneɛ. Wankasa nkyerɛ Agya. Mama wankasa nkyerɛ Agya. Enso no nete wɔ. Unyansa wɔ. Hallelujah. Amen. Bɛma wo na yɛ fie pani. Asɛmba na yɛre ntɛm ano afrɛ wo maame abɔ na amaneɛ. Yes. O me yɛden. Tumi no wɔ. Ɛwɔ ne maame wɔ. Bisa no sɛ nti Kristo wɔka ho ana. Hallelujah. Amen. Abra so wɔpa Awurade asɛm na ɔde na adwene ne nyansa esi wɔ sɛ ɔde bɛnante wiase no Awurade dwani gyan.
die bia na waba Awurade anim enkomhye bi kura ba so de ase e bia osoro kasa bia ba eye nhira nsem a wankasa wo na onim se wonfa nyame asem anhwe won akwan yie na wotere ho eye de wankasa ba nhira no emamu da Jemeso amen. Amen. Eti abra so ofiri Awurade ahyedie mu no. Hombone Free Awurade nchen be ha. Free Onyankopɔn nkyɛe ebe ha so. Tiade bia no ye bia afei na agye agu. Ishanka oba de din. Amen. Me se odofo bisa wo senti so Awurade ka ho. Ani asem no. Mom ye mfa dwenemutie enye Kristo adwuma. Bebia ye nam, bebia ye tie, bebia ye ko bia abusuam. Dwumadie bia ye di no asase so bia no. Esansa ye ni nipa na ekɔ banti no. Esese ehunu se de nipa etie. Na ye firi yakoma mu nyina. Eye bribi ne kwai so, ne kwai so, ne kwai so, ne kwai so. Se le be Onyankopɔn honhom ebekɔ so ane atena. Yes. Jemeso amen. Amen. Okay, Judges chapter 16 verse number 20. Owura bia ne yefra ne Samson. Wono nso so tumi a Onyankopɔn de ma no se onfa mobra. Na onfa nka atamfo antungu no. Wotere ho ama ekofa wo no ankasa na yere so. Ama na ho ɔden a ekita no a eboa no efire ne nsa. Ko wi ase na oyam nikanika e watamfo ensra ben. Hallelujah. Amen. Enye kotobo bia na etum tokuro. Ani akwachi kotobo. Obekaw. So ye bema na utam nson ya enkasa mafa we mafa we mafa we. We sa wabrabo no obedan ye butu. Hallelujah. Amen. Onipa bia no be hia bia no. Bomode yi no kura nsem adi. Mani wuru se wo uwo Kristo ahyede. Asori a wokɔ. So obi abrabo nya enkosua no. Yes. Na esunubrekuro kra na esuna kokɔ kra. Jemeso amen. Amen. Colossians chapter 3 verse number 23. Last quotation. Eti nyame ma ne adofo nom. Ebra me de masem ba wie no. Masem tudi say so enti Awurade Yesu Kristo oka ho ana. Oka ho. Obi timi de adwuma ma wo. No atwam kontum pa kyerɛ. Obi kura timi de sika ma no obi say kɔtɔ prot. No akoto nzuma asase. Nzuma asase no akoto. No akotwa kwawe so land e de akyere nipa no aburukyere. Awurade nka ho kontum ponti. Hallelujah. Amen. Yango. Colossians chapter 3. Masa ma wonya ha. Verse number 20. Yeah, 23. Was it 23? Was an adwuma bia moyo no. Te ha yo. Masa me na wie ni. Onyame asam se adwuma bia da ye no asase we so no. Monfiri wakra mu nyo. Ye mfiri wakra mu nya de be. Nyo. Hallelujah. Amen. Ka kire wo nua se adwuma bia wo yo no. Firi wakra mu yo. Adwuma bia wo yo. Adwuma bia wo yo. Firi wakra mu yo. Wakra mu yo. Wonim de ntia onyame asam kasa de kire. Enye nipa na betu aka wo. Ahye otumi sa. Enye nipa ene betu ya wo ka. Yo nipa bi wo ho a ekura na de ma ne de bia ene obo aba so. Yes. Tienie. Ekura na de manu a ene obo aba so. No kwasem. Eda wanya bia ma no. Wo hye wa no atwam. Ehwe sa ne ma no. No kwasem. Jemeso amen. Amen. Yankwa Adwuma bia la moyo no monfiri wakra mu nyo. eti nyame asam se adwuma bia da ye yo no. Monfiri wakra mu nyo. Ye mfiri okra mu. Samo yo ma Awurade. Adwuma bia no nso ebetuma ye nyame asoro fi ha. Yes. Eze ne ye pon a ye be sika de abo nyame adwuma. No kwasem. Firi okra mu ye bi wate. Aware na wote ase no. Se bema no kura nya bi ma wo a firi okra mu eye wo fam de se oba warefo. No kwasem. Yibibua. Na Awurade ne ketuafo. No kwasem. Onu obi na ye adwuma. Adwuma na nipa no ne ye no wankasa hunu se esisie bi ikoso. Yes. Yanso ye din. Ebia wo gya adwuma no a wo betra fi amakomakum. No kwasem. Kundi bekum. E de adwuma bone ne pe adwuma pa.
Se wo yi wo kra mu eya anwinwia enu munti no onyam bebo kwante na ebi adi. Yes. Jeme so amen. Amen. Yanko Mumfiri wa kra mu nyosem yo ma awurade. was yemfiri wo kra mu na nwosa area bay. Yo ma awurade. Hallelujah. Amen. Na dia me hye nkom nyina no omakofa 2 Ghana cedis. Yes. Ena dia ma me. Aye. Me kwa amenye edi nwuma bi. Wana ha. Yes. Yes. Oh ha. Yentama me mprichi. Ti do me mprichi no kura no me ha me ho. Yes. Because me hu mfa me. Oh ha. Yes. Kristo mfa bone nche. Amen. Ade a ema Israelfo omantima nkobɔ hye asase ne so eye nwinwi. Yes. Ye freka sabi anwinwi. Bi hawa firi wo pemleka. Yes. Untime nkan so a yifiri mu. Pa. We say Matthew chapter 5 verse 8 say enhyanu onipa na kuma muti. Yes. Na oni behunu Nyankopɔn. Se ebem yakuma mate. Ni ye di Kristo ahyede so a Onyankopɔn so beba ye nkyɛn. Na Kristo beba ye nkyɛn. Na ɔno ba betena. O dem ɔno wote hobi. Aye, o to nkyɛn. Tumi betima be sɔre atia. David. Da so ba sa ni nyine to betwa. Aye. Kristo mebo ye ho ba. Amen. Kana si. Was mumfiri wa kra mu nyosem yo ma awurade. Yemfiri wo kra mu nyose ye ma awurade. Na monnyoma nipa. Na yennyom manipa. Efiri sɛ monim sɛ awurade nsɛm na manya apagyadeɛ sɛ akatua. Awurade Yesu Kristo nsam ana yebenya apagyadeɛ sɛ akatua. sɛ akatua. Hallelujah. Amen. Ti me de ma asɛm na si ha ya. Asɛm a me de ba ya no. Dwene ho. Bisa wo sɛ Kristo ka ho. Ɛne asɛm. Ya dwenbɔne bi afiri utirim. Pa. Fa papa ye bɔ obra. Yes. Ya dɔye. Sum Kristo wa hotiem. Amen. Hwɛ wo nantie yie. Pa. Dwumadie bi a wudi no asase so nyinaa no. Hunu sɛ Awurade hwɛ wanam a wotutu. Yes. Na wo mo akoma mu te. Oh. Na wo mo adwum ye fan a. Kristo oni agye Nyankopɔn ba be ye atenaye. Ɛwɔ wo nkyɛ. Nyɛ sɛ wo mo ba ko. Ɔmo no na ɛbɛtena. Ɔmo bɛka. Na ɔmo bɛbɔ ho bae ama de wo sire nyinaa. Apem. Ne tumi to wo nhyira yɛn daa. Amen.